Ampa. I didn't help you. Watch it. Na aware de minim senka wo wale a. Na ono ho ka for matana sumfie. No correct. Na ma chechire busua. No correct. Na Nyankopon so nam so wa hira mo meboa. Sabe pepe. Meme dia am kofa ba e de kotobeku ma. O ma me ho nto me da. Ade de be bi no asa kofa ba. Enya akwada yin sensem ya. Wo fa sen de no. Wo sori ya wode ne ngaw. Wode ni pu, wode ni pu, wode ni pu. Ni wanti anti. Yo ko chita muso enwa se kire. Me ne oba ya kasa wo kura mpere do se na na ba kasa. Na muso den se me masoro ho nti minim se wagya yo. De se de dia beto mi se. Aduane na oba ya no aye me ne ne yam. Ni wagya akwada ne so oh yiri ti mo de ne. Ebisi aba. Ah. Akwada su on firi baabi na makwaje ne nempo firi baabi mpo ase age obi ade. Ni esa abo kana makura ni ti fi ono kra ma wodo. Bompam. Kama no kra wan san fana nkwa hayo antete no. On kwa hayo da. Obechi kusie ne dia aworo no wese gya no. Nso no aduane ama ne bidi. Ah. Hwe eniema wo de yi akwada no. Bedwene ho amenti ase. Ma nhwe ni yi a. Ahwe na makotene mensa. Me ebofu etu se twere me kon ho an. Ahwe ye mekuta hwiri. Ma dwene ho se se de chese ese ne botaye pa wa hwe ya yeso ene awale no minim so boko ne botaye pa o de yes aye de se ohun ne se sebe ebe bia mai ana no fa ase ne so wo no eye ne se bia sebe ne sisi amabo ne kakra me wo fa ase ne ni wa me de be ma ne nti wo ta ne ni ama ne fro me hu ni nyina me nya akwada me hu ni nyina o yira ankasa me nua ba wi na mafa ne be hwe no wo betete me mama me mpama kwala nkwan ani onu mo mbedi kai mi so de me duro bia me ka cho sa bo no nya no nka wa on fe ne senki me mi sesa nse mu wajai se ne nse mi nya kwa amaso mi se ko pe se oda so yes ade we na se wo tete akure wo fa si so wonsua ya me sa na no wa shanya me tie na mi se wada o ko mu di nya me no ha wa so dada me dada me je na ya kwada se oba tete o wo da hona neti ade wo muso fo na bodu a wo ne tukuma ni nko jaja ma benka hwenyeri mdo haye monche yo enu a wo pa bi afu ho na ka kire no se on twini mu fu oba de on pa oba no wonko enemli emena enkoda yaba mu pe ni fo se enkoda na mo pe wo ne tukunu wonko ne nkwa mbese o se bi udu so gumu a wo wa na okọ edi pa so ye de why ibi ani aye ba kasi Agya me kasi baba chiro no ti bibi ya so ni a oba temi wanyini me pe ko ba mu yan kwada me ba wanye na ofa ye wada fu ye de me dwuma me ntiasi o adentia se kam nyam fom ni bia ka be de kemane wu o be ma de o hunu ba kontrol ba o tiatia ne gunu ni maso woni padom mi ka me hwe ma de bia ye ni ri kwata tara so ta sisara se gufom bare mo mane nya o se me babo ne mo men kan ni nko me ka on transit la se gina wa da huruma enkomo ayedi no ho na afre wo bia film na asema adu anu batu mu e wasem asem na wo ka chiro no pa do afri ho na wo so na wo ye na danfo na so ka chiro no wo nka yes ameka enkomo ayetwetwe ne nyankola nkomo nkomo ene yobi awalisem ofa na me yakwada obi ya me yi September me koyi 36 years me yakwada enche kwa me bebe wale ne mo me mo me ho kama wale ese wa ho bo aso akwankora nkwa kama wale so mi se di kuro ya me yonko adawruma asase efiri yakokatade ni nyina osi de me pese me di ye bia me fa bi nye eni ya o de matwa na yagu atwa bi soso na tare wo da na aso tikiri wo busu na me nyama sumi nye nkwa mpu na abeka o ko mai madumpo dada mi tu ne wonda edienti na jam ya bofra se jam nyama ko don twem na she one side a na wo hunti mi tu fa ne ma no nya ko nkwa mo bura wo ma mu die o mo kire magnet o mu dade apro she ofa wo do nya nwuhwe o me be so mo la yo mamu e ma no so do nya nwu be be so hu bi
Me pese wo hu bi. Me to enkura ta ade ma wa. Wo so nya akura na wo ye banyini. Te me mata ade na na me hye. Ase dan ka awurade se wo fa me trousers. Nka be yo se ve ai for be legu akire no. Kweye. Ofa. Me hweye ne ehweye china. Mate. Wo ti ase nko ade. E gidi ensan. Wa de ensan. So ti ase. Me mo hu bi. E ma ni odi sun beba. Odi yin sen beba. Any ofa. Fe bi fa. Ada ro me ba obra. So me se tiri mi nyimba. Atare kase nyimba. E wo de nyimba. Entini no ofa. Enya sem ketuwa. Wa ho bi da ho. Enya sem ketuwa. Mo ba we. Me tumbo si di ato apaso. Na. Apa kekaduro ni sai yi no. Hwentia pepere mo. E di afa ho amane den. Kama. Wati ase. Ofa. Me pa chu e da hen. Wo se da hen. Na wo de da hen. Se ho na edam no. Me hu se wo sa ho ni. Ho me de no e wo ha de ma biem. E wo ha so na waka. Ni maka to. Ate. Nti bibia aso ni a wada woroma. Se de me kire oni ni sa ma me why. Bet wada fo le nyane kasa. Wo ye fo. Ofa. Wo ye fo. Ofa ni me wo dey. Wo ye fo. Ofa me do nyame ka me kire me hu da. Da wo du ba fo metre me sa wo so. Wani. Me metre wo sa me sa wo. Oba tene wa mata so na me so. Metre sa wo so. Hey, na no gina ade so na. Enye duro na bo se yes bibia fo wo so. Ofa ka me abofra na se dey. Me hu asem papa na me ka che wo da fo. Wo go ma ho. Me bo wa. Hey. She. Wa hwani ya o, ofa huni yo. Me ameta pa na atwe me ko nti. Ma me hu se me nyam lo. Ofa me nyam lo. Da fa sem dia gro bo hu se yes. Wa hwe ya o. Ofa. Se wa hwe ya. Ofa me nyam to me. Me boss de me bo. Me to me so. Hey. Me to me so. Me. Mami. Me de aduane asiso. Bibia ni ho. Na mse mbeji sika ho akoto ato so de ne nam. Abaye aduane asi ofa ho. Mame. Me de aduane asiso na mse mba beje. Hwe nyansa na wudi hu ye e de aduane asiso no. Sa nyansa na na ese wo hu na wuyi wa abotom sika akoto ato so de ebegu aduane ne so. Wo ba be jama be ga sa asam na kire me. Se di amonu. Wo wa hu wo fa yem kom sene me. A me mete ma wale ase on. Se wo na be kire ma wale ndi ese me ye. Wo na wo be kire me se me ku ekom de no. Enya sa. Oko wanidi. Wo ko wanidi. Wo ye die nipa. Wo ye die be. Wo ye die nipa. Wo ye die nipa. Akura abode tisa. Ene mi no nye bifia. Ene wa ina mi. Uba tande bo. What to prune? Kaho. What to prune ma kaho? Hey, Baba. Aba wo fa ma bi ani ma mi na. Ni nam ko he ya bo ache sesi abe. Ana na o fie no atuprum. Mami. Baba na nya na me ka. Adi asam. Wa ba shabonia. Ade. Wo de show wa paase no. E na aba sam tie wiem. Se kokko funa. Makoto nsuo. Ade. For my dear, no, me, and so at the idea of the Abasha Bonnie. What is you? No, that's why are they? What pass an art to me? Some me, oh, my mean, na men trouble in our no, Approve, babe. Baby, done. What Janako said, I never this old baby, I know that. I'm not going to say.
Yebra. Nanipa. Me se boni nsuma. Edi na ba ya wo. Boni nsuma bisa no. Amonu. Yemfu amonu. Jina fa ho. Jina ha ngo so se abrewa ni namu abu. Fi anya odia. Wo fa wa de anya odia. Wo se dia ba asem. Edi ba asem. Ujina mi mani mo ka chida kwala ni. Wo ye hwan? Ne wo fa Wo wa. dabi wo ye hwan? Wo ye hwan? Wo ba su ja na so be hwe nkwam. Me da ase. Adai. Me da ase. Eti me wale wa mentu me hu nipa nyina ngu. Maka cho so tu. Mentu ba busu afo nyina ngu. Maka cho so tu. Edi asema. Kasa ma menti edi ba asema. Mi kono a mi busa ya mo se mo nya aduane ase wo di bibi besim so no. Ana o se edi enti na ade aduane sim so. Wa hwe na awreho. Ya na awreho. Mi wo fa ase nimpon. Ehunu se ni wo fa koba e ni yam aduane. Ekom de no eti o pe bibi asim so na madia. Wo ka chen se di enti na ade aduane sim so. Abra wo na me ware wo. Wo ti ha etete koba so. Tete koba so. Ana wa didi ade no aso wa no. Se trumpet me boa. Eti o ba boa kwada no. Eni nti na eba de se wo kwahye de bo. Di etia. Watu upuru. Hwenu gu asie nipa. Wo to ne prim se onkwatena bonten. Na yanka me ho nsem. Na dai me awale na mo wale wa na nsem ka se bra betete ma bra bo. Wo sa me hwe wo sa hwe ni bo. Wo ti bi hwe bo. Me hwe wo sa hwe ni bo. Hwe bo. Berma. Odi na busu achi. Ayi ni jire ema. Agya. Wa mama hu bia o ye den. Ujina. Wo so wa mama hu ba bia afuri ba. Me. Sa. Wa mama hu ba bia ujina. Tie ma me sere. Wo so you asem god na ni be ka se jeje me je. Wo so jeje me je. O ka mini. Mini o ka mini sanani. Mini o fio. Mini o fio. A jeje me je. Wo so jeje me. Ka e tomo ro ma jibo. Nakana. Ma jibo naka. Come ma jibo. Oba jibo nam. Jibo. Etwa. Jibo. Onu. We dey oni minti. Me wani suma. Ebe ya osere. Ya na samia. Ebe ya osere. Me se da kuma bo wani su woni pam. Ama kuro man ni na hu. Wo babo wo kuro so. Me wo ni so akwase wan. Ade wo ba e wa mfa bia mame. Na sam so me ba ya no so an check hu yi. Wo ba na daja. What? Ya daja ma na abasa. Eti asam dia so won na ekuro. Na wei ene me da ho a. Me bia ho a. On be sensu apepa me ho. What is fa free me so ma me sene. Kokwa no wo say wo da ho a. Wo wa fa ase na bedi wa de on. Wo na bedi wa de. Na me dan nyina ne dia. Oh me da ase. Me Me se me da wa se. Ene ma ka kire wo. Me da wa se wo fa ase na bedi wa de. Tupia na fa jan. Oba. Ye de me frɛ wo ha. Nye bɔne bia. Sabi ukusie mpie bia. So be pie bia na enumodefo bi na taa no so. Isrew. Me frɛ wo ha na ni abere. Na so ani bere nsoja. Me yere wa fa ne se wonu apanyi. Bediide ye se de oka bia wuti. Ekwan a wode me wo fa asi fa so agyanka bai. Ewisi abai fa so no mani nye ho. Ekwan wode me wo fa asi ne fa mani nye ho kura. Adai. Abofrei wa hai. On kasenti ya oda. On tene nsa wo so da. Dibia odi ni epu. Adai. Aduane kura na obenu a na wa hyeda anoa me ne oyem. Uku nsuo di aso wonko. Enyina di aso nsesa. Nkuku di aso wonhurum. Ewisia abasa na ye no. Sabi ominim de kwate bayira homam. Wo ba wale wunya bi maame. Me o menua ba wakowu a ye de ne wo faase so ama me se me betete akwada ni wonyina se be obeye abusua eti no wo sori so a wo tete no obi de hye kra na mkofa ne banka be ne sa de onu mpo kra no enu mpo ye ji obi ade ye ye nyense no ade a me yire ye no so anhwe ni ye ani obetupi afajan obetupi afajan Frisa mintumi nsunu ku eneme ne okasai ade betimi ache ne dansi ho ne nipa nim na akọ obusuam
Fise wan fa bi ama o ko so wan fa bi nko o ba na adagya mu anso na abesa akro na so mi wo fa si na me da ha wona be sensu ya mama no Echa enye say bia me ne me sister nkasa o sometimes when I'm seeing film me na me numu ato de ode ya akra no yo maka bia so de o ya no ye de o ya no ye bebe jidi me say ye be ya na ye be ye dia ene on fa ne be ye nko na busuam obesesa oba bere wa mripa bi wo ba bi ese osesa ye oniema se panyin ha ade so wanhwe ni yi be kamese nan wanhwe ni yi on tiatem papa na me dwen ho say akra no kura ye wo abusua nti de na on kan ma no me wo fa se pe oye me ba e kire mo me ba no o de me so me ne me gusa me ne ka me se me pem no obesesa no afa ne se ono ane ye ni wantie o do tie so no ko kira se poto one ne yire ne tete akoda me nim hu den e sole ahabam namte ene ne nkasa na da ko wanhwe yi on tiatem papa Mr. Agya, meaning say how to do any patrol. Maybe be a farm boy, any patrol. mate And then make up of one. yo Jemfua. I don't know if I learn the Subantis. As a crumhan or the nearborn once for him to pursue beer who now one shall as you say maintenance. And no part or the year Mumufi and any assem Kitua. Nipper mammy as once me Maginam, Name by ya. Say, oh, for none as me by you. Why ye no mamma or 1 o'clock on my and I'm told the toy answer. Oh, for you leave free if you not be sham them ye free me, Sam. I don't want me for them uncle. We are not a mem who some was at 1 hour second. You are adding opposite Kumawo adding maintenance. Me mammy asked some more dear, more fire. Besa me kana asem say ona mo na tena ha me de sem fa na for me ababa ma betu ti mu me amfa ne sa Chese ya na o crowd na em ya ebi won ma metimi suma me se me so o fa ba na ka me gina bua me ba me dura chi ho no ma meti so no de me hu se o fa ni fie o fa fi anka onye sa na ma sa na me ko dwene no ha maintenance de no oje wa ode kakra me kan ne se won se mpanim for de ya na o ma no ho ye se ye buro o yesi wo yesi nyina won nim de ntient mesra o se be ye bia no aye den onya no ho abosre why onya no aboten na bia wo fa ni ho awan ko fa bibia me bo anya ase wa me bibia me lentia ati ase mako o de mi twa na me hu ntin na yen kopre kwa na dina ha da dwene me hu kakra Eno. Meaning so fa me se woni apre. Na. Ukunu. Asem bi ha no, etiete no. Meaning so waka wontie. Si wose me nka nche se papa cho. Osrew. Oda wona. Asem ne ha ne tiete no. Ehye ne so. Eni wo fa se no. Se de wosi ne ti wo fie ha no. Ompe. Ena makacho se de osi ya kwa no enye. Mimpa me nya busua no de se osi di ye me. Na omo momo na busua no se de osi treat no. Ade na wo yesa. Etiti wo kuru. Fa kwa no se wa wo ye mba. Ana se wo nua. Se de osi ya kwa na se onkan onu na busua no ho. Ko fa no abonti bi na ode na ba fi. Osi opacho, wa ye bi eja. Twaso na fa kwa ne kane be ho. If so person baby bi na ese akwakọ di ne wo fa se na chi. Osi mi onim se me kan wo beti no ne srew. Nim se maka twaso. Ye wo ye ni twaso wa akra no. Adenti na wo ma bi ye nto ye na asomdwe ma fie ha se. Sewa. Won se me di hu ya kakra. Ami kun dia se me tu wonu no. Want me defend me. Etina wo ye din ka se wate. Wo de be ba to me.
Timaso was what they say, no tiasam. What me a country make was a be and tessa, maybe a crown should do, maybe a crown so a crabony. Hello. Let's have one on your crabony. Now, swimming, I saw your day. Many of you is up any dear. And you won't know, yes, sir. I granted this on Casampo. A crib will boo of ye. The because on your beer when ye, or ye. You don't catch your crusade, I can't swim. Wouldn't himself on us on your day. Instead of our cranessa. So, who says so? We are you water. Who says so? We are you, Miamu. Me and me mean sick, Wabba Queen. We are you, Miamu. Do what can I say? Pussy wabby to me from the zero. Say, being sippy. I make a sign. And no, make a say. I come up now, they can't see me. Oh, Anasa and his was Ediana William. If you are come, I come on to my being to my new can be a. You will be better some. And no, catch me some Martin. and no, Martin, oh, boomy bill. Oh, boomy bear. Just so. Chubby Piasso, at it to hook. I have no. Listen, Martin, then say why. If you know, Conny upon the bettiness. What's your baby, Amana? And I may say, me Bama no more, and I be was a no bone. Make up on two, was a no bone. Hey, let me, many how, my brain so. I will embassy and my brain,